Premtobre Kasee akugo no metwaso amaw na yekọ a na se Akwamuhene yo Kenyasi No. 2 avmantemo na owusu boadu ayeboafo wodi adehwede ato bensin assembly no hina anim se wosrada wo moaye abana musifo mensina hodo mu no wonhwe na afekwa no sika beba wodi beye mpuntudwuma no wonfa nye mpuntudwuma na wonya se ka eba no wachem ere fadodo no ahye womboto mu ade woso diska ne ye no entumi nkososa. Akwamuhene wo Kenyasi No. 2 wa hafumantam ne mu na owusu boadu ayeboafo edinkra emane metropolitan municipal ene DCE sa omo omanye fa na nyina mu se womma mpuntu ho hia wo mu na sika babedi wonsem no wonhwe hunu se wo mensna hodo wo mu no wode beye mpuntu djuma bebre e wo honom wode sansem yetodwa wabra Inter-African Clergy Council no ede no nyamhye ema kane Asutifi North mensni krache ewekade e wo mpuntu djuma hodo a wode ba na mensni mu na oto aso kirikire mu se woni hwehwe mu kakra waye ene amanebo ampendodo na ano eya na sentrajuma ekuo de betudwa no amane hunu se MMDC sa hodo wo magana mu no eye ditumemufo ehwamo wo se de wo mensna hodo mu no impuntudwuma bi anhye danko so nti DC na besi so a se se wo so ma mpuntuo ne ye dwumadi so ho na se wonye mpuntuo a ifiri so a obi enye bibia nkwanka se Erika ye bona banso enam mpuntuo so nti na ye bona banso nti obi a obo bebe so bia no emfasika e benya no emfa nhwe hotom fa ye mpuntuo mama so achia be firi so mfie na akwa na so obedi mfie mienu kwa so obedi a ntia timaka so ye bibi Enwachi kani mensni krache ema Asutifi North Dr. Erika enso kasadefa sede mpuntudwuma hodo na ano MPP amanyoko no amana kansensemu a wo munyenwie no to aso se kwantepa hodo ankotimi fa so de ko Kenyasi kuro ne mu no ne nyina so tutu a ma wona eta fa sa kwan ne so no ebrepa Kenyasi access rules am yeye ananka na ye be ananka quota gusu no obi amfa so hwe na dwompo nso ta ho nyina before some dem no clip no ho ama ebe yi senso no ye gata tum he ufiri ha otwa gata na edam en asi enti dwomfo ni su ntwa di mfiedu omuntia property rate eno be ka ban sika ho id ye adwuma mineral development